Oni spirit onye bayifo but oye nipa da sani ono nso kuta honhom ewo ni munti no wode na no ka asem bi to so betime nya nsusan so etima amene te ase ye ade delay ye say ade se delay ampe kwan bi so eni na nsiesie abra nipa nimu a na delay bu na ni gu so a enye maame ne nome eda so edi ninya ana se beda so edi ninya empokra maame na wu a okon ade se delay etu ho anamo oye bibi e de fa wo sunsum wiase eti se entimi nya no sunsun so a ade se na bia na delay ni ehia ekokwom ana bia opempanyimfo bi mo pa maame ne che maame ne de che na nsa na wo na no de ensam na sesa but se ko ba se bia maame ne te ase no delay antu asem no wana mu bia no ja no saa keka asem na maame na ka to no se ne bitima ye adwuma because sunsum wiase no bi ka bi to so a se nipa na wukura na etimi nya sunsun so Efi Ebrai Mame Akua Donkor eto for me enkomo bebre na na aba e de afa ne wo no ho ebi de wo no e hye delay ebi de hye NDC ebi de hye NPP ebi kura se ono ana duabo no boy no okokoje delay nyema bi e na duabo no etwa aba ababo ono akasama ene wode afiri mu akwakotora nanom ewo nsiedo ekoba ne se ya ho behia se ebedi ho nkomo ne ya do mo su kone ahese duabo kura sen na etie na se obubo dua e ho hia so be bibi ana asesa wanye bibi no da no keke na eka yemfa ne trasa enu se koba ne sade a na wo se yebopri nyame nipa sunsum nipa bi a woti duabo ase no ti sunsum nsem ase ne agi enchemu edi free ho nti enne onua ba adwa papa do mi studio ha no mensa aka Prophet Prince Nkansah na menene no eba betwetwe nkomo afa ho ne bisa se so duabo no na no na ye de ka eye adwuma ye de bibi tato a na ye adwuma ana ani sebusua ka me ho abra me ma Prophet Prince Nkansah Akua Papa mpasha mo Akua ba yo mejoso papa mpasha bi ya ofi boko obwade na dawro ma bibia boko na so beso boko papa yes papa ye monra ye nkomuni ye Mame Akua Donkor to ofu me sure se papa wate no crepa papa otie ye no eye wonwanwa eje wonsem ana sen na wo no yo mecha wa hwefo no atiefo nyame hye obi a se wo hwe mudwumadi kesi yai di paidie anytime ye better say sebi onipa da sani atofom no ya na arehosem na mejira fidie nso acheche abusuani nyina re ese nyankopon hye abusuani nyina din in fact meti ye mere hoye ade konti etisa ne se wo ye maame bia ne ho anika me ankasa me ne nya encounter emiri bia atwam yes na me ya soro kuma se pankro no enam na bofra bisunti no na me bom payema no waba manim several times etimi nim no one on one ye wona sembi yo kra ni padodo na ani mu amimi enti no wato form say no arehosem edi maye nyina na Ghana nso ne ho ani kan to obi apenasem but wato form say akwe asem kase enti in fact mareho enti yesre nyankopon se urade mano kra bia maye no man tena bia papa emfa maye afi papa yenhwe abra ya maame ti asem yehu se okọ ye sister delay show so ne ko grant interview na interview no ekọ no delay ko kan nsem bi a maame no kire se anye ne de enu nti osan nya akonya no wo station foforo no ehọ no ko ka se wa body delay dua we release cases bi de bu ni so a wo kire se delay ni ba onya banwo onware ye so a onya be ma ni bi mpo na wanyamu anije ye ensam no beto monten so no na dodo na ehwe se nka delay beba bonten bi a ode chawpa bi beko be wa ka bi afa ho ne wo so wasam no se nete na se yanti bi asa na maame no de ko no afeni wo n'achi na nkoma akoba se ne baba akwa beka se asam na maame ne kan ye no ana se delay kan ye no wadidi maame na tem akan busua ni nyina nti se maame ni ni wa delay ni mra fie na omumbe hu abusua pani na onye bibi ma na nsa na nsam na maame ne kan ni etimi afini so ye bisa se dua no so obi bo a nipa na obo dua na wuko ebetimi ye adwuma e wo no obo dua no so ana yo nukre wo mpa ne so maame on se sunsum nsem adi bi o sa atiasefo ye hwe ni yi se sunsum nipa bi etiase nese oka asem de to obi so a owu mpa etimi ye adwuma sa ne se obi nso nye sunsum nipa na wo ye odasani a on se nipa nyankopon boye no nyankopon boye se ye okra ene yo honhom ene yeti nipa duam nti nipa bi on ma onkuta evil spirit bi ha but se why na de na nini anye ho na sunsum fam no ade a waye no wadi fam pa o ka asem bi a ebetima nyaw eno ye friend the natural power of the tank oni spirit
onye bayifo but oye nipa da sani ono nso kuta honhom ewo ni munti no wode na no ka asem bi to so betime nya nsusan so eti maame ne te ase ye no ade delay ye no okay say ade se delay ampe kwan bi so ani na nsiesie abra nipa nimu a na delay bu na ni gu so a enye maame ne no me no eda so edi ninya ana se beda so edi ninya empokra maame na wu a okono adi se delay etu ho anamo oye bibi e de fa wo sunsum wiase eti se entimi nya no sunsun sanso a adi se na bia na delay ni ehia ekokwom ana bia opempanyimfo bi mo pa maame ne che o maame ne de che na nsa na o okay na no de ensam na sesa but se ko ba se bia maame ne te ase no delay antu asem no wana mo bia no ja no saa keka asem na maame na ka to no se ne bitima ye adwuma because sunsun wiase no bi ka bibi to so a se nipa na wukura na etimi nya sunsun so okay papa wo ma ya te asese obi bebo odua na obi beka bibia na nya wo no ehia se nipa no ebia wo ye bayifo ebia wo ye sunsun mu nipa techreme ye tumi wo so betimi dia kasete o ma na nya wo yes sa pepepe ne tie okay etimi gira akire bibi onso nipa bibrebe ni ya na amamfo ta ka asem bi se oh me di asem na nipa na ka to me so no anase nipa na ka che me ne memfa ho da bi nyankopon bo nipa bia no se ni nyame bo nipa nti se wo fom nipa nko ade a ne se wa mpache wo a se nipa ne de yaw ene ni bre ka bibi de to so ade ne be yadwuma sanso so enes wo san kuta baye bia na se wo ye nyame nipa ana wo ye kristo ni a spirit kan ho holy spirit kan ho ana bi o ye bayifu atumi boni di kan ho de ende wo okay one wafom no into the natural power of the tank na oni bibia kra no nyame honhom de amano no ode no be kesu amana yiyi ansana number 2 se our spirit bi nso so one ne ye adwuma na asa spirit ne namo a ode spirit ne di nso be sa kesu amana yiyi it is a kobasa ne se obi ka bibi de to so and obi ka bibi editiawo na wo bu ani kusu ka se nyahwe a wabra bobe say intima mehwe ye kwa ye bai je we nipa bebrebe wa asasi so ahom na braba enkoye nyina ne as a result of asem obi aka to na brabo so ne di nyanso nipa ne okay nyankopon adoma me odi for am ye counseling me counseling session most of the people about manim no ewade nyankopon be bie mani akwa echi na me hihye nipa ne hyebre mu no na as a result of ebi abusia wo firi mo sanu me bi da abusia ni mu a ebi ajabra abusia ni mu mpanyimfo bi ye boni bi e ma no mi bi e ba beto abusia no se ne ye wo nipa ne edi nya ana se ebi a ono ane maame e de ya ka se bi tu nipa no so ana ono ane papa ana oni nipa bi nya ntawantawa te se delay e ne se bi ye maame wonye ne ba bi kwakua don kodie e ma nipa ne ka se bi tu na brabo so wa anya ho hye e na ade ni di nya enti ye kwa ye banyina ra ya braba ye bono emu fakese na na enu bia ka to yeso ene operate ye maami fi mu no ne baba kwa abontia bekasa a wo kire se asemo a delay e kan ye no atembedi odidi maami no kan busuani nyina ebu busuani nyina ni mu asenti no se maami ni ni wa delay mra fi no mebu busuani pani ebi mu kire se maami na nkasa na obo odua se tumi bi wo ho a maami ne kura kọ ewuko enti no e de na aka wo se delay no osuru nti mema delay fa sa asem na nya asem okay Mame, and yet you say, si delay air shayna. okay. And you make catching in say, so was shena mamma in tiasino. When tunia mamma kayen one more. Mamma and tiasino. As some mamma can better sweating. Okay. A yadi or I did say, dear, no delay to an a movie or baby. Okay. And also, obi betimi aka bibi dia toso wode no me betoso na ebia wanko nipa na nkasa ni but won so ye sunsum nipa na wo sunsum nipa bi a wo boa no a weke no ma dia ma but say delay antu na mo bia anaso no delay na nkasa so woni baye bi de body ho ban a ana woni tumi bi de body ho ban na o living naturally normal no ka say oh we say the ntimi nya me hwe dia e betimi di delay nya kopim se obewu papa enye ehu ena eye koba ne se aye dey to delay so that be se bia ka sofo no beka se nia se wantu ho na monwa se wanye bibi se ase eye hu bi na ye dey to ye sister penene so that be enye hu on say reality is reality asem no kra no eye no kra ma me ko bible mo kakra bible say
emra nyankopon nam Joshua so ema mo kobubu Jericho kro no kose kro no wo hyenkom to wo say sansama all kan nyachi no emfa woni years dodo a ebedi onipa bi obeba obey na dwene so wo say be chichi kro bia no omfa ne firstborn ye de be intwa so ampa so nipa bi lay foundation so wo say chichi kro ni biem no firstborn ekoye afei oto aso sa na all set gate no na ne last born so neko enso sase mo ese no na ye emfiem pem ansa na sade ne itimisi but asem wa Joshua kato wo emretinti atwam no na ade ne da so di ne nya ma me sunsum nsam ya ade bia emudu etimi say samini delay ya anase bia enka delay betie ne ya ka sema meka che delay ne say obetena se aye when na medie no ontu wanamo age say bia no otu wanamo but ye na yeni okay but say ontu wanamo dia ontu wanamo because abani say ya abusuafo ka say na ade delay ye ti amame no na delay ye ti amame no aye spirit ahonhom sum ombe ma bibin so awaki ti delay ampa especially say delay entu wanamo wa papa nipa oka na asem wawuko se delay ka se otu anamo wa okọ akofre maame ne saman okọ nyame nipa okọ konfo ananamo no say na otu no. Okay, man, why are this so bisa question we say on? You ma hold on yensa. Okay. Say delay decide say ono ne pe. O pese okọ abusuafo ne ho a e kwan da ho. O betimi akọ abusuafo no e wo amamle kwan so no ma o mu betimi aye. E de ama no eno no wo ho. But delay so e pen so o betimi decide say onko abusuafo no because e bia na dwene mu no be hu say no okọ abusuafo no be jojo. Okay. And I say, be a busuafo de ani brebe e de ne be fa kwan bi so a ensem fata. Enti eno so no pa second one obetimi apesunsum nipa bia e soma wodidie. Se memfa ne say bia wodi abosunsum dia. Okay. Obetimi akone sum na omo mkuta tumi no. Omo spiritual works o betimi aye. Ns we obi a wodi Kristo sum su dia obetimi abaye difo. Because in the realms of the spirit, na quite say me say kwa nyame fa so di me di dwuma no. Je we nipa bi on ma me hye na brabo mu a na no mi bi da na busua no so e na busa no me na ba beto awonto aso a say nipa no so de bia beto no so. Enti e no ye was spiritual works any spiritual works aye etimi masa no me ni timi di free ho. It is a delay so no eba ye mu bi wa nyankopon betima na me so spiritual works a betimi di wogie ne fa wudi abre no. Na de bia so me kasa me ni sa de we mfrim Christianity ya na nipa bebrebe adwene o mo se obi kasa wafom no ana wa wunim se wafom obi a eno an se hyede mo bompae ne gina 1 John 1:9 so ese opam ka boni woni kwafo ntini so de bechewo eti ubon se wa kasa no hyede ma no wasere nyankopon so omfa nchewo na wadwene o se no ano no enye no kore jewo boni enye no kore jewo boni bebrebe ono mo a obe hyede ma pompa yesu a kire nyankopon ma nyankopon wadwene be yo so de achewo but obua ye wa namu bi on se wantu a ehun sunsanso ne ho no me beta so aba e bi ti saying prophetically afredi bi empata se we ye nipa boni nipa no aye ne boni ye wo boni a ye di tie nyankopon wo ho ena ma me ye boni a ye editia odasani boni a wa ye di tie wunia no sa akwanya wo se ukọ wunia nenim kopa ne chewa ko ne nchen ne kwasira boni fache nyesa ye boni bi ono mu a wan ko nipa nenim ankwan kwasira nyame mpodi chewa enye yi ma me eye no kraba Kristofo nim papa se chiro na nkyere mu se boni a obeye tie nipa boni o se opam mu ka wo boni a boni bia ye boni enti se bia ma ye boni atie me nwa nipa na me pam mu ka se awrade me ye boni tie asomasi fa me boni kyemia kenye no ano okay sa na twere naka but me ka bibi on se wo je wo boni bi onum na se nipa we ya na akwenya wo ho ma se ukọ nipa ne nchen na ukọ ma nipa nu se ade a me ye wi de enye eti me sro fa kyemia nyankopon agi enu ni tumu mo because e basa one e bia me fa ne se demon na wasere nyankopon ese on fa nchewo wadwene mu nim se nyankopon de achewo ba nipa no nso onko na nim nti ohu bia na ne buafu waye na dwene se bi obeye oboni mpa wona wadwene yo se e demon wasere nyankopon ma nyankopon de achewo but obetimi abopa mo bia beku ato atwene kwa enam ne ode ye ne nti eno na nchen obi betimi aka se oh makum nipa ma se de masere nyankopon so mfa me bone ncheme
enti no ano no mawie but nipa na wakum no no nso so abusuafo ne nadofo betim de wako court okay om de court a wuntimi nkasa masere nyankopon se omfa me mfom so no me bone nkyem nti court munya emra no ni bedi se ne esitie sa na ma me bekasem kese bi sene munamani emra ewo kwan ye faso di asem no sa na sunsumu wiase ye kwan ye faso di asem okay ye wo bone bi onum ne semese wo ye wo yonko nipa bi a na wo de bible quotation bi a wakɔwe agu tirim ebe yes oh enti me mfa ho maye ne bone o sukura me mfa ho ni sumese de masere nyankopon you are making a mistake enti solution ni okay se wo ye unia bi bone a na akwanya wo ho se wo ka sorry a ye best ye wo bone bi one se wo ye unia bi a se wo kwasra nsam ye sorry mpa hia so san bi se nyankopon ba ye wo bone bi on se wo sire nyame no de chewa bi hia se wo so koni pa nchen wan koni pa nchen yakopon so mfa nche o ma ne yi okay aya de bi e wo etu so ka bible the book of job bible say yakopon e ka kire job namfofo ne se monko job nchen na monko sire bone fate no be bompa ye de amam okay e wo bible and now mama me problem with Christianity ne say asem bi onipa beka bia obeye smart ape bible quotation abata ho de wiase gitum but senka ne wo kan ye ne kurempa ye betimi dia bobra ne ye nya ho quotation a nipa nyintum eno ni nipa mistake enti yensua se won ye kenka bible wi a ye bema holy spirit be kire ne ye beti sunsun nsem eno na ya ma won ma mesi ye beka ne kura sofu bia wo tie me beka ne kura ewiase problems ko chi ko brema nyinara a Christopher yesinigu ye bompa ye fasting tinka bible buttons ye see holy ghost kan ye ho but o share ya brabo practically ama me ye ne ye mobo wiase eti kamia ko ete se so obi kwaji tumi bi ana obi ni tumi bi a wan pain na mo a nipa no hu ehu nipa no mu oduche obi oso ye Christoni a woni holy spirit na nam adinti efi say ya dwini nyina ne say hweresem nko a but ye nim se se hweresem no a stepping stone okay ade a ye tia so na no na ma woni holy spirit anya yonkufa na holy spirit na betiro deep things a yem kire no bible because 66 books no you with deep things be on my nanko wasa bi bible no mu a empanyimfo no mkeka bible bo mu eyi bi free mu okay eti me fan say dia enuoma na wo bible ma na ye agye dia de bobra no ke yeti anyi na no so amamu a eti nke be kasa ne kure bi eni asase so ebetim dia bobra na da bi eti me kan yakosi say sunsum nsem no usia bible bi mpa ma holy spirit nkyerɛkyerɛw na ma na mo bi on ma watu anya sa wo ye sofo wo bebre wo ye kristo wo bebre obi be ka bi ato so na edibunya awon to so na edibunya enti se delay tie ye na e ma ne mfa ne sum bi a owom enya no ho se o media me mfa wo titiru se wonim se wontu ana mo bi a okay nemom se wonim se ontu ana mo a en noma miensa amakan ida so be ko bisia ho ana so bi wom no be kwa kokunu ne difo ana se Kristo sum no obeba ne mu bi nsu nyame na me so atimi aboa okay papa ya maami a wafimi o ya manyonim ebeto dwa se maami ada ne benkum so no ensam no dodo na nam monten so a ekoso ebepemu nkyiremu ba ko ne se maami koka wo ipac meeting ase se ye mampeni dada John Dramani Mahama ene o ye flag bearer de ma NDC no onu ne bribi atwam the president otia konwa so a odane nachi eto ho mampeni Ivan Satamos a onyamefa ne fancy wo kire se papa yi ni wo ne ho bi o kasi iPad meeting na se papa ne ku ni ti o de na court o mra no be kire kwan of so a e ma papa ne di fin ebi mu susu se sa asem na wo kan ye eno enene wadane ato se wo so de na court fa me court bi hwe ene na kofa ni wo di abre papa u jinsem we ya na hu ne sen okay ne etia ne se wo ho maame tun se me maame ne nya encounter pain okay ena minim ne yi ena ewiase so asem bi ekoso bi awade nyankopon bi mani ma me hu ne ni wo ne etia ne se sansam na maame ne ka no maame na kasa nim se eye political gain okay eye political gain eye amanyo sam no ye wo ho agudi whereby a person unya attention a ye won nsem bi on ma wutimi ka se wo enu ya ade bia e wo ho enti emma obi o wani bia no obi anka se
no na akunu nya no na akunu because I'm telling you say atamfo na maame no wo no we kresa. Oh yes. Eye maame akua don. Oh yes. Enye no no. Oh yes, enye no even ejapade. Okay. Unsenye bibia na metima kan wo bedwam. Ba me ni nya encounter pen. Even ejapade ho mansotwen kura woni obi kura ewo no. Eno wonsem kura no so chen. Sa sabi. Yes, amanyo sem no. Enti na tamfo de atwa no asia bebrebe. But yentimi fa nkwose say sa asem wo ye okoka aye no enu nti na bia party bia ye de be ato na kodie da bi because me shame no nya sa nete. Okay. Name in the realms of the spirit no ahonhomoni dwumadie ka ho bi because yare e no sunsum mo weke ye no mo de ato no so no de claim na life. And nipa bebrebe adwene o mo say jabre maame no especially abusua no adwene o mo say oh wa ankase no yare bia na say bia yare anka na nto da bi no ankasa nim say jade bi hye nipadua ono ade na e battle. Papa maame ye hwedi mfia wadi a wonya 83 years wanyini abrabo mu wabobra bibia wadu kra se ono ana da na ne konto yanko bi beka se enye hwe ede na obema obi beka se sunsun mu no o ye bibi de yare bia to maame a wonya 83 years so ma na wudi na obenya free. Maame na me hia so obisa me wa mama sere efrimra ye wo nipa ede ne ba asase so edi kosi emra ubewu ohaw amane otan eni nsorentia intwamu da. Okay. Ade ba ba tia ma wo wumpo ye wane over kitia titiri ne ya bibifo ebi ne say onipa bia maame se wunya start say nyankopon ma wudin pe o so pe bible se nyankopon start say o ma wudin adwuma wo ye no start nya din na se wunkuta sunsumu bible a me ma wudie nyankopon dum akua donko nyame amanidin omboni di wa Ghana nya Ghana nko abretima mu miamia bebrebe ya nyame amanidin even your country bebrebe opeso okoso a omje no ofeso enti edin keke na wonya aye no edin bia nso so na ewo attacks a edeba. Okay. Enu ye one. And number 2 onyankopon adaroma na we obi a we omama. Okay. Ba bi obeko bia no ja landmark oye bibi eje ne din wo ho sen ye bekas o mami wo yade we edi ma bia we wo yade we edi ma kro we ena wo hu yen abibifo no hu matiti ye mu no maame wo na wo bo ho modin dia de peba fie no obi nso so evil spirit titiri mo pese wo save life. Okay. Enti no maame ni eje wadu ni de enkashi enum pokra na mere se nipa betima ko ni ntam because you nipa bi on mo beka se na wo kra wo fie wadi kra no you have seen it all. When you sikai bi edin wadi bi na okra no mfa so ben mami nko ne ntonchene because I'm telling you say abusia ye fifiri mumpo you nipa bi oduma wetimi wo hye say busia ni bi a wapagya no onwu na japade na busia nche eno so wo ho. Okay. Enti ni age na wadu ni de enya de bi ebetima sequence so obi ntimi nga no enu nti na so obi tie ye na efiri sabre kopim mra obewu make sure say obepe bible and a bible no nya bible quotation wa via gutirim ene wo sole ano pampai bon ko a wo bo na emum bible ni bi ni say obeti holy spirit ni na wa kire ne yesasa wo ye na de kan bible ni nyankopon asem na wusua no ho because your bible ni bi onum ne se nyame antra mo wa hu a maame bible quotations gutirim obo aprabotene ne wo ye ni so nyame ani bo beto wakode na enyam de bia me de bibia mfanto wo say sie nyina ye beka no kra kristo ni bia ne sofu bi o tie me beka no kra opa ye ho se wo bespeso sum nyame no kra mu pa for just 1 month enya basabasa je wadni so peso ye bible for sa for 1 month enya basabasa je wadni so be ye fasting sa for 1 month wo de menya basabasa je wadni so de wo sori anopa menkwa adwuma menya bibia wo de sua bible sa for 1 month na hwe so bi de sekan twa wantwa. Oh papa sa no de betwa se obi so anto sa de na esi ho na se still a ono se basa no okope bambo na se obi de sekan twa sa nipa na edwa ne wakope bambo. Yeah mama I'm telling you so Christianity yensia no mankwa ni. Okay. On sa asem no masere mama yo ban ba emu bi twa obi sekan ntwa ewo ho yo ban ba emu bi tu a enko mama ewo ho. Okay. Your spiritual levels until say Christianity be do sa level ya begin say ni ho it is real
Adentina yen Christianity yen yesi nyankopon mu na tumi kese wo but wo di Kristo ni bia begina ho na wo di obi a wakobe ne ho ba bia tumi wo anya azanfo de ni bia na omumi no to makodi a Kristo ni na emre adentina bayifo I saw them deliverance ayeboyi church member bia watena asole ba akomu efisi e wo the bia wati asole dem enso bo deliverance ahwe no me pie fi ni mo ba den ene nyame a wagye na di nyina na ahomoni nya kwa timi strike no nyese nyame ne o what in a bomb pie yesu nyame asembo yesu din eye but there were spiritual keys spiritual works directions be honest nyame amiye wani ama wanhu a maame emfa woni nyame a wagye na di ne tena wotene ne mpae na wo no obi ato wakode na nya abusuam no me wo ye sofo nso na edi wunya you na fufuo ni asofo bebrebe ya or try the best and so still nyoma ekoso abusuan nyina ibida so ye de be edi nya ade se nyankopon bie wani ba wu spiritual works sesa we ye anase unya nyankopon difo na ni hunade na so bie ne nyame ni communicate na otimi pa spiritual works a we ye de kan bible eni nyame asem ne ho se wa wu sa de we ya maame me say the bia what wo bompaye raw je Bible quotations good to and subon so enu ma bebrebe betoto a begine ho as a Christian on tiase papa e bibrem ha na Christopher oba kwa wo so na okowo na wa mafia obi na akunu ya wa abofra keto ane a wonim hwe na wasan bia wasan akono obi na akunu penimu bi anyi abo ne branya ne bibia awie na wada ne atono obi na akunu ka akwa akonya kwanhia obi na ahyehe nti be bisa se a Christopher ye ni ewu a wo we de onu a na ewu nyame a na ato ne nsafren ewu bia je se be de hye maame me be kire bibi mo ye okay ne etie ne se wo asasi so ye ni wu a nyame na ato ne nsafren ni power asasi so apart from Yesu Kristo a obedi ni juma na odi juma bi ye na no so mi mfa so wa asasi so bi apart from that me se sofo bi pa oni minye chinie no on kasa nyame timi to ne nsaf eye kasa bibu mpanyimfo ka ede mani pa akoma to ne yam nyame na de ma ese nyame na de ma onu ana agi enti so bi afiri mu a yeso edi nyame na ato ne nsa ede ben afren eye nim desem ka nyansasem ka mpanyimfo ekwan ne yese ne bi ebetichi ni pare ba anya ne kore ade konti a me kasa enyema me se wote asase so a nyankopon wajai wo pɛ de amount esa me be wan kasa nyini ya duru point bi na nipadua no wan kasa wontimu ne se wadi wo nkwana e de be amen na ebo miete ne se asasi so jade etimi yi ni pafiri ho abra spirit bi anka ho eno wo ho enu nti na enkasa wadi nyankopon adi nti wo ye bible fu nti se wo nhye wadi die ya yare betima kun odi asikire bebrebe ya wotimi nya yare ebro so abetima ku wodi nchine bebrebe ya timi nya yare bro so betima ku noma bebrebe timi ma nipadua ne nya yare ne betima ku abra enye spirit onye exercise a eduro point bi ya yare betima pa nipadua na timi aku na yi wafiri ho enti se wu a na chese yare ne na aye be aku ba anyi nyame na ato ne nsa afra enti wa sofo ne Christopher bebrebe ono ma o mawu a enye nyame bia na to ne nsa frɛ o mo ba o meti asase so no enwesre bi aba no so nti adom bi aba no so nti no one pay attention to ne nipadua which nipadua no so ye nipadua responsibility when no wasa wo hye so yi hu se wo se me hwe madidie yi o wasa me ye exercise enti ane ye one and number 2 evil spirits ahonhom money so timi komuni pa man ye yi it is a one so jeja our life what dream na be you say Sophia we die nyame na ato ne nsa afre no ba na wan hye na kwa yenti no di mu bi na ato na kodie na aye de na eme ne nya no enti ne ewu asi wa asase su bia no semfiri sunsumu a etimi firi yare anasa wan kasa no o negligence for example your accident bi on ma etimi sia spirit bi ama enim ho maachi but wo am wani ana ho o drive recklessly ntino no akwa konya accident no idea be no wafrim na emo back to question no and nam se wo no ma miensa we say ida sa spirit bi ida sa yare anase bi a akwanhia etimi yi woni pa firi ho ntino abibifo
enam se nipa dodo na no e wicked nti tetefo no na de saa de ne start yo na na me be kyerase mpanyimfo no na first no ne tie ne onse na mpanyimfo no ware dodo eti se yo panyin bi one se bia wa ware ba ema mienu ana miensa e bia wo kokofu owe enti so mo hye abusuani mu a oba na papa ne do ne pa no papa ne pena sempa no se papa ne firi mu pe na abusuafo na se da create bibi se sa oba ne na akunu okay sene be ya oba ne ntimi claim papa no eno ma dodo na okay enti mpempi no mo hye nipa na papa ne do no ana nipa no etiase na nani ti no wa hwa ye kase ye che ajapade a onu ho na dodo na be kwakodi a awose abusuan ne create bibi to so sene be ya ajapade ne nkodi ho enti akwete se enimpo so se awarefo bi dom ho pa na e bia be ma no wusika pa ho abusua hyeda tena se ni wo ni yen kriti se ba ne na kuno abre oba ni mu bibia enti eyesu ne ban bia wa bibifo ye mu se obi wu a me mpe bibi nya de ban emfa enhye no eye na nka wo de hye eye yare a ene nka no kure me eye yare aboni ni eye spirit bi na akunu na mu kwa abusa ena mu ne ye kwa nka boni ni etimi delay asemi sei no ne me pese abusuafo no ye ne sei omumra na prophet prince Nkansah ba bi niema so na me hyehyɛ asɛm nim na ne wo mu no ebade mfa me so ntimi nka nkyere omo na wo nyai se wonko hyehyɛ mu a wadwene ye se delay na akum no okay papa we dey enkomo na ye den so ye bre ne ko ne kra ene sen yo nye meka nyina ne se asase a etisu woni pa bia wo ye den a ubewu te se ni Nyankopɔn adawroma me van se bia sia ma me firi mo bia idi arehoyi enam senti woni pa wote asase so a ade miensa me boboso ese betima yi wafiri asase so yare ahomone eni akwanhie nti no awose ohye ho so yi utie me ne so timi sai ade bi woni padua ma wodi akinchine wa bre but still yare ne da so woni padua ni mu a awose otu ana mo na wo ba na mhyehyem ne yepuse ba di Nyankopɔn brade nso akyɛ me haba mu nimdie ne yade kampai bo na Nyankopɔn adanroma etimi di waje ne fa wo die bro nya sa won susu wo bewu ama wo achi de be kwa kwhye innocent person bi abra nipa ne mu bibia sanso na ahomoni timi kum nipa enti wote wo no ma Nkasah wo de wongi bibia ni ade ya wanya skanti maami sabe Nyankopɔn ma ni sika kakra ade ya waje di nti wonye hwindi ono susu wanya din na susu no ene wante ase enti pempenso Nyankopɔn du bedu bia no masunsum nsam hia woni sofo bi hyiae okɔ asɔle bi adnasa woni odifo bi hia no de wo fa kwan bi a enye so a mema nu mu obam e ma onka se because of that intino wagya sorry ana woni Yesu ni biem ana woni sunsum sam eni biem se obi de wo fa kwan bi a wani nche ho a peni pa foforo enye dan ya nyame bema woni asɔle papa bi be hia ni papa bi be hia odifo papa bi be hia na nyame nam no so atimi aboa wo anya sa sanya atuma mi asese obi e ka ne na dwene ye no saa na won so betimi ato enso na nyi Nyankopɔn bia na ato ne nsa afro ifise nyame onto ne nsa mfere nipa abusia prophet Nkansah ene no akwakototwe enkomo no mesel so obegya comment e wo video yi ase e dem afin so ma remfi so be fa doctor number e wase ho na sunsun mo ha obia no one no edidi eho enkomo afin so aha eyetu maji subscribe my page we say wonye ya na mi adoma no so saa no upload bia ba unsa ebetimi aka all the social media handles okowa eyetu magic eya kai se ho so be like na wa share ama wo nua bi so enye bi ahwe adwoa papa bi makra